eti medase bechi besan wedding komona mbebunu ni bebe timesua enyem bi ewo kuadwuma kwan afa so a watim dia abedum pempenso si medase na misre kakra ekuafo ayabo omo abaso dada eni nne mo ayebebo mo abaso nyina yo ekuafo ayabo abaso award winners association ewo bekwai yehyiamu wo mofa office or agric office or busumi bia ukuada etosumi enu bia yehia yebesre mo se ukuada ewo busumi mienu January de yenhia ukuada etosumi enu ewo February mu no yebehia nti mo ayebo mabaso enne enu mo ayebo mabaso dada nyina mo mra na mo kan homom efi se aban no se akuafo kan homom a emwa kese ebefiri ho aba midamu anse. Okay, yes, sir. That's we are Kokoji Kotu Usika. Why advert? Why? Okay, Mr. Du. Okay. Yo, ekuafo any adofo amabeta yet. Ye di jume sombo seye kakrebi munya ye ho abutre kakrebi ye twa kakrebi nananom tenasia ne ya hyase na ye kama enti munya ye ho abutre kakrebi na ye de segmedie na se medamo ase yo unya ni mekuafo amohia pamcho so wo hana se odi eno bae iguo fefefe odi bi bae bomodia na hwese ya twe udi ni amao krata bi a number bi wo so ekura se wonye saa koho na omu ma krata ni bi se ntwe udi a koho yesa eduse medini ko wiye na omo ide krata no ma wo no e mo omo achedi bia enkoko so confusion bia esremu krata na no so ma na yira e che bia ba unya bi damas. Okay. Yensani ni baba kuni nkomo kakra bi o des 90.3 FM enche dwumedie ni behya se wo Ofoase Kokoben school park risu na dwumedie no ekoso nti Mr. Du na me by assembly member o Ofoase Kokoben ha in fact honorable Michael Ifa lawyer waye adwuma ye pa be 630 no wa ha se hwese dwumedie ni bibia be enkoso pa nti in fact ono asane me di nkomo so ye kuani pa na honorable we say lawyer mranim ni meba behwe fu num wa bo dwumaji said na dwumadi sitie wa set example parenti honorable Mike fa ya bo abaso nyame enkoso nka ho Mr. Du. Yes sir. Okay said the medin kan MC bema mpanimfo wa ha nyi obebo bo mu nyina edin na dwumadi egusu ide mame ni Mr. Du bretiche. Okay. All right. Mr. Du. Okay. Okay. Mr. Du. Yes, sir. Where? Afibia uta ko Farmers Day no mami Musa afiwe day 2025 day say na osi hu enuane aba o body fo me behwe be 8 acres wo hwe o body fo no na hwe body e wa ha wo hu ni sese
Se me share body e wa ha. Se me share body e wa ha ne adwuma ye no district ma ene body no anko nenim. Wo body ne bi susu ana? Me body ne bi susu. Na on se ba enuane e wa ha efe ye pa efe papa. Efe na body ne kese body ne ba chense. Wo di bi bai. Bi bai. Wo di ene wen. Egu ho. Ye wi afama me. Mate. Mini kuyadwuma den ana se da bia sa question ya me wo studio amete busa hwese ebisi wo ska enye den ebisi wo ni ska kra wo beti maye ba nipa ni sha se kakra bia wo si ehia moa e de ne ya ne ma ahase ne kodu ba bia ska sem ne bem chese kuyadwuma na de wo mini se wo pesa wo ye kuyadwuma na wo ye ya wo hia ska na mom se wo ye se de obi ye bi na wo so ye bi dia enu de sika sem no ankom kura no betima ya de obedie ni mo se wo pesa wo ye na ekononim pa de a ese wo nyes kakase a betima de aye yo oba bia ye yadum na nti amoa menko otoso miensa be kwa manhina kwa muhine onu na wodi nananom a ebesi be kwa manhina nan mu no anim nanan madu ha obetina se wodu ba bia wo na wo banwa na wa ma mu so na be kwa manhine na eba no nananom yemma kwa ba edamo ase. okay wasugusu uti des 90.3 FM okakabo eneye MC ojubedi na me ni miss kakra me hu mepa mo cho nananom oba mama mumuso madauma yeso yade diddy sisi yade achechire no yasa mesremo a momye muso nananom be kwa hemfo na adu ha echia no ye na nanti amoa menko otoso miensa ene di nananom animbaye nana ya mo akwa ba ede wase se wa be yiri yan amana efefe Ayiko, do my
Hello. Adofo madama. Nana man kwa kodom adu ha. Sanfi adumasa mahine nana no adu ha. Timesra no moma muso. Ebia nana no ebe madama. Medase nana. Sanfi adumasa hine adu ha. Etu adama oben wa no ama muso. Dama, aha. Madam Nana no ben ha na ya ma emuso otun for brain pon na eba no enti do sorry sorry no wada ma mesrew na wa sorry aha na who say teacher Safo Kantanka and so wabeta yachi
wa wadi gye amammerɛ ho biara ɛwɔ asantemam ha deɛ menim sɛ wonim teacher Safo Kantanka ɔpɛni yɛ mmoakɔ aba ɛda wɔ ase asante nkuro dɔɔso ɛna wogye too mu sɛ ɛnnɛ yɛn na abɛba taa yɛ akyi yɛda wɔ ase. Aha, amamra fɛ no kurowura atena se no otumfoɔ bere mpɔn na atena se no
aha meda se aha nananom gusuwe yiri yai chira konkru mu asem bia ya mede pa wase na ebra ni wie duro no ti we ebra ni wie duro no odino oyi ochiri kusin trama asmenya man hene asante ma benkum abia na piesie wane ne dom aduru ha wo mu be yiri na afadwumadie no bia ka ni nyina ye de to aso ten madama mo amobantem pa no ene mo amobantem no ene mo amobantem kakra no bijira mpanifo nyina na mu pamo achew enye ye niamo ho mo fa ncheye na ye mfa de aka ne to aso ya mo nsresre ene aduane ho asam ne ye ka aduane mi hu obi a wote aduane ho no amuna da aha sof pani bia mini no wo fram panifo ne se wo mo nwendwina asafo ne ho no hunu se abufu obape wo se ye mrai mo me enkodidi nie ye ni di nie no obi ani mu ate Ghana kuafo yada mo ase pa yada mo ase ma mo kwaba yada mo ase mo aye ni nyina aha ne ho ochiri kusin trama asmenya man hene asante ma benkum bodama na aba o ma hene ba mo me ma ye muso na enya fefe ya ma ye muso na enya fefe odini hu ochiri kusin trama asmenya man hene asante ma benkum aduana piesie o man hene duru ha madama mo afata se mo sori na obi anim ne ho madama no mo asori na ye fefefe medamo ase
Madam, man, no more ba. Na ya maye muso na ayefefefe. Yamamuakwaba edemwase. Yamamuakwaba edemwase. Nananom yamamuakwaba edamwase.
nananom yɛma mo akɔ aba ɛda mo ase sɛdeɛ mede kan yɛ no ɛbrɛ no wie duro no ɔbɔ adeɛ so ma ne ba ɔba wo no ɛbrɛ no wie duro no nananom ama na yɛ fɛ enti mpanimfo a ɛba yɛ nso so ayɛ krado sɛ yɛkɔ ma nananom akɔ aba na yɛtumi de dwumadie no de aka nyinaa ato aso.
yen penim fo no a anananom akwa ba awie no mo ebre nu nti mo metena se na yentumi nto aso. Chakra na ye bompa ye ebie dwumadie no na ye de aka ni nyina to aso ye tira ye yama obia kwa ba eda na se moaba amana ye fe yani aso ye mo aye no ye da mo ase pa anu se ka ye no ebra ye nsa ebra kra no ye tira ye ye municipal chief imam wa ha ye papa onu na ye kra mo pani awo the municipality ni nyina ya papa wo ha ayamanije same to men safra ya papa Imam Mohammed Adam Dabo na wabedi ya nimbi dwumadie na asenya nkopon sa amaye na meka se obebo wo nsam ebra ya papa eba na wabompa ye amaye Dundo for Yesrema, Namon Paya, Yapijan and San. You will need Pijan Saposo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد nnuanom a yɛahyia mu ha me sɛ yɛde aseda kɛseɛ bɛma otumfoɔ nyankopɔn na wame a bɛhyia mu saa bere yi na sɛ yɛhwɛ hanom a nneɛma fɛfɛɛfɛfɛ wɔ hɔ a ɛme sɛ yɛde ba bɛkyɛ yɛaboafoɔ a ɛyɛ akuafoɔ a ɔmu di dwumaso ɛwɔ ɔman yi mu hanom sɛ nyɛ wɔ mo anka yɛnni hɔ اكويافو يمموايكو ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم انصر سلطاننا وخلق الكفرة اعداءنا وآمنا في اوطاننا وول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا وارفع مجدك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين امين amen menti arabic nasi next we sire kuafo na wo sira ye so yeda mo ase madaroma yena yenim se ene ye fiada efiada nso ena enkfo efiada nso ena nkramofo eye naso kese no efiada ena nkramofo ye wona sori kese no enti se ehu se yen sofpani ene na pamfo kwa enye so o magya yemu o mo kobọ mpaye ata adwumadie na chi empanifo ama kwan nkobọ na mommo bi maye ye aha yanyina yanim se anbaya hodo a esu ni nyina ansa na ebe fama no egu nsrene na kire se enhyiren bi pie enti san nhyiren na epie no enne ebe pie wa ha ayamani sameto nsafra yemba ene yendofo Francisca sewa beko na wabedi sa adwuma no amaye aha ya MC so MC begina ye nyina ya namu na wate enhire no amaye Mijina ekwiafo anai mumawo akwaba ansana no baye beba inshain di kaiba enti mijina ekwiafo anai mumawo akwaba medasi MC say ono so da ne bana se se ugina ye nyina ya na mu di dwuma esumbu sei ema ye pa sabra ya du suoi enoban ahodo ene niema ahodo a ya ye efri noban mu pi na ya hu se abaha enti sabra mesre na empanifo a etepro kase iso ene nananom akabom na yenko hye noban no ene de akaka ho bia na ye wia na fe ye ka bibi
ana ye bibia na ya ti ase yi pa Enten monyanfo Emmanuel Menta wadaroma dimpanifo anim yemi nananom enkohwe niema yebedi hu dwuma no afei yetenasia na de aka nyina yede to ase nananom madaroma ansana DJ Mame menyom ne nkofom kakra me dase nananom achia me madama moma nananom enti maye se ye pese nananom ene boy kohwe niema e baaye no afei ye ka ho atem a anase ye di hu dwuma bia ne ndie nti a ye ka senti madama moma nananom enti mame na omommo yempanifo chidom na yenkohwe na nye fefefe me da mo ase Honorable MC Nananom Madaroma ebesire na yabehwe niema afi yakuafo edi aba edi ba abechire nti Nananom yesremu Madaroma monfa monyam emeka Honorable MC enwo na yenkohwe Nananom Honorable MC Madaroma no yawo mra edru baabi a na ekofom enti kwadwuma asoye no yawo nkyerɛkyerɛ a yɛde kyerɛkyerɛ yɛ maamenom ene yɛ papanom be emra kwadwuma na kofom no omu nso betimi adane dane nneemam na omaye bibi foforo
deɛ edikan a yɛhu yi ɛyɛ nku a yɛde ɛsra yɛtirim ɛno ne nyinaa yɛkyerɛ akuafoɔ no na wɔn nso mmerɛ a yɛnyɛ kuadwuma no wɔn nso bɛtumi ayɛ bi na wɔn atɔn na wɔn tumi de ahwɛ fie nti wɔhwɛ a ɛyɛ alternative livelihood kuadwuma no ɛkɔ fam kakra na yɛde ɛno nso abɔ bra nti wohwɛ a wɔyɛ fabric softener yɛde si nneɛma yɛwɔ liquid soap nso ɛwɔ ha ne nyinaa bɛkora municipal ɛna yɛyɛ wohwɛ parazone nso a ɛyɛ bi nti wɔn nyinaa yɛ nneɛma dodoɔ a yɛkyerɛkyerɛ akuafoɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛnya nsa no adwuma na wɔnya nsa no adwuma wɔ ewie a abɛka abusua no mu ama abusua mmɔfra koraa na ɛsɔre a akɔ wɔn anim a wɔn nso bɛtumi adanedane mu ma wɔn nso de abɔ bra obi koraa tumi esom wammerɛ a ɔnnu mpɛmpɛnsuo biara na wadanedane na wanya foforɔ a ɔno nso ɛbɛyɛ ne brand a ɔno nso bɛtumi de kɔ edwa so na watumi akɔ akɔtɔn yɛkɔ adwuma ba a yɛbɛba na ebi a yɛn ho yɛ ya wei yɛ bam fɛtwi kɛkɛ ɛno nso yɛde twitwi na yɛn ho asa yɛ den sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adekyeɛ no nso yɛbɛtumi akɔ edwa so yɛwɔ dɛtɔ ne ade nyinaa ɛwɔ ha na kuadwuma no ɛtɔ da bi a bɔdeɛ bɛba paa bon na abere na asɛe nti ɛno nyinaa no yɛbɔ mmɔden sɛ yɛkuafoɔ no yɛbɛtumi akyerɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ plantain chips ne nyinaa no ɛyɛ kwan a ɛfa so ɛdane nneɛma mu na ɛbɛdi sika ɛbɛ fie ɛde ma yɛn wo package ne sei a obiara ehu a na atwe no na ambɔn sɛ ɔn a ɛbɛtumi de mfasoɔ aba efie hɔ wohwɛ deɛ ekura mi a yɛde ɛmo yɛaka bom nti obi de o ne mo fa wei wode kodwa bɔ ɛde ama wo efie dɛ abɛte wɔ no na nkura no afono wɔ mu nanso wode wei nso ɛkɔka ho a na wɔn ani gyeɛ no ayɛ sonko nti wei nyinaa yɛyɛ ne saa na wohwɛ ɛmo a ɛmo nankasa no ɔwɔ ɛmo a mpɔ mani si a yɛfrɛ no ɔmkyi rice ɛno no ɛna yɛdane mu yɛ wei ɛno mu wɔde no emu odu paa a abɔfra koraa di a ɛma na pompen ɛda nti na kɛseɛ ɛda nso ɛwɔ bɛkɔ ɛba koko chips taro chips ebi ni baabi a bɛkɔ nko a ɛna ebi wɔ nti yɛde koko ɛbaayɛ koko ne kɔɛ no bɛkɔ municipal department of agric yɛna yɛsan ɛde baayɛ nti sɛ ohun si yɛyɛ koko wɔ nsawam kwan ho ne nkrakwa mu eastern region na yɛn ne yɛkɔfa baayɛ wɔn bɛfɛ bi wɔ ha ɛna wɔn de kɔ dua yɛ ɛwɔ ɛhɔ nyina nti yɛn nso ehunu sɛ si yɛde kan deɛ a ɛna wɔsi yɛ system timi aboa so obi pɛ so ɔde yɛ n'adwuma a obi ti yɛ n'adwuma na ɔbra koko chips ɛno efiri bɛkɔ yɛn nko a ɛna yɛ wotu yɛ potato chips eti ne nyinaa nananom madaroma bɛkɔ a municipal department of agric ɛna etimi ɛde ba edwa so yɛhunu sɛ yɛduane yɛyɛ no local do no yɛyi yɛni afiri so nti wohwɛ wei a wei yɛ aprɛpɛ na aprɛpɛnsa wei a wo kɔtɔ ahodoɔ mmiɛnsa kɔtɔ a ɛwɔ ha yi ɛyɛ kemkos kɔtɔ deɛ ɛtoa so no ɛyɛ mank ɛna deɛ ɛdi ha no ɛyɛ kɔtɔ a ɛfi sikandi nti nku mmiɛnsa ɛnkɔtɔ gu bɛkwae asuminya ɛne nkura na wura beans deɛ beans wei fi bɛga ɛna ɛde baeɛ nti apɛmpɛnsa wobɛtumi nkuro bebree a ɛwɔ Ghana ha apɛmpɛnsa nti
aduane a yɛdi no aprɛprɛnsa nko a no tumi aka district bɛyɛ ahanu abom because wobɛtumi ama nkuro bebree ɛtumi aka abom ayɛ aprɛprɛnsa kɔtɔ wei deɛ efiri sikandi wei nso firi cape coast efiri deɛ aso wei bi ɛdi bi ankyini wɔm ɛdi bi nana wei nyinaa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ mmeranteɛ ɛne yɛ mmabaawa no na egyiri sɛ yɛhu wei obi kura di bi bɛyɛ mi ɛnna nana roma yɛde bɛyɛ bɛkyekyere wo kama ne yɛde aba ɛdi bi ɛnkyini wɔm ne din baako yɛfrɛ no ampoti deɛ toa so deɛ menka na roma wei akɔ so mu bi aka aka ho duru wɔn adu mbae nso yɛka kyerɛ no sɛ yɛnya kɛse yɛde bɛba no de bɛba wie a yɛbɛkɔ akɔtɔ ko ka ho ti nana aka ne nie na anadu miampa na ɔnan ne fa wɔ ɔfisi na ɛso mu musa darata ɔbɛyɛ amena sana na nananom hu a aka mi di ne nyinaa aka nuru ha nana hu mɛkɔ nie ɛno mako no yɛde gye ne nyinaa gum na sɛ ɛwɔ aseɛ sade a ɛwɔ aseɛ no baako firi cambodia baako firi iraq ɛna baako nso firi ahaya nana yɛtɔ soɔ